bra wanim monye ne ye ma no mame moma nim ye ne nam biem obiem a ebetumi aboa na mana bɛn ɔmfa ne ho kra nto ayi ne so saa na yehu sɛne ɛbɛkɔ yɛfrɛ wo sɛ mawura pa yɛfrɛ me Mercy ofori Mercy Mercy ufiri he na ba ha ifiri New Road Swami New Road Swami pa chan ɛhɔ na ufiri ana wote hɔ ɛhɔ na mete na afiri he ɛtafo ufiri he pa chan me akuapem ni akuapem ufiri akuapem kuro bɛɛ so Tosen na santimamu di akuapem obɛyɛ dɛ wɔ santimamu pa chan me maame mo na ɛbɛbɔ mo ho adwa wɔ ha nti me maame mo na atena ha no mo de awoyɛ wɔ ha anti ya wo wa ha ɛne o ya asantini by birth o ya ka history an ya do be ma akuapem na emom ya be wo wa ha ne de ya ma asantini by birth okay awiai Mercy ɛde asɛm ɛna de wa ba yanim hanya abotrem a ho hya asɛm na se entu nsimfimfini hya ase ne yenti o ɛde ɛna de wa ba awiai de nana bɔkɔ ma watie fo nyina ha ojo so na me pa cho me hu abrantie bi 2022 na me hu no ɛna ɔde ɔpa asɛm to me nim me nso na me ton aduane wɔ magazine enti aduane mu no mo nso ɔno nso ton paboa na ɔmbeyi wholesale bi wɔ baabi a ɛbɛn baabi a me ton aduane no enti ɔbɛtɔ aduane wɔ me ho obedidi wɔ me ho ti eno amu na ɔde ɛpa asɛm to me nim me nso no kasa ne mu na me madi kan wɔ baako dada na me ne obi wɔ hɔ ɛna otu kwan me ne wo 6 months pepepe na otu kwan kwa abruchi ko Germany enti sata na me ba no nso wanyini kakra me hu abranti na me ba na nya 12 years ti na watwe de okɔ Germany na mfie dumienu Germany no okoye no yare ne man no yare asa okoyare nsi me ye ma adwen se metwen no se nkanya me kopon ya adom na nka ne ho to na me anya ma adwen se me ni jai e na me kohia awe ne na ode opa asem to me nim to ode opa asem nti etete ho e na me ne fa afuro ti me ne fa afuro no me ko check e na empabo awura na obese opa na anu ya no na ne fa afuro to aso me pa cha ntime ne fa afuro no me kwa check ni ese ye ntafo de obo ade epeni bia enti ntafo no na oba ma wo ba kwa me benya 12 years na yankopan aye madom na ma fa afuro na me ko ye ni ese ye ntafo anti na se wa me an obia ni ho anko ba ko yegu na me ye ma adwen se ne sa ade a mewo ye nyimu enti ntafo ni mu na menene wo hwa na ntafo ni wo hwe me ma nyinsen me wo ye nyankopon ya ado na me wo fa me ho fa me ba enti me wo wie ye no e na obeto nkura ni din e wo fie yeto no me ma me wo heman enti ho na oba ye me ye bibia wie enti ye bibia wie ye no e na ma me ka so me ye me ho ade e na o se o wo yere enti onti me ne me ento aso biem bema no oto nkwada ni din wie ye no me maame mo okoye no maame mo ka se obeye me ho na oye se me nwie me wu wie a enti me wu wie na maame mo frɛ no na o mo ka se so wo yere de ne ontwe ne ho mfiri me ho and so still na de bia na oda so eba ho oba ba bia mete no enti yetete ho mo won tafo ni wie ye no o maame mo se o wo yere de a ontwe ne ho mfiri wo ho na won so twe ho firi ne ho e na be ma nda so ba ho na oba na obeye dai so obehwe ne ma de obehwe ne ma e na yesan nyinsan biem to aso nti nyinsan biem no ni esata no de tama me nyinsan no sata na ntokwa aba me ne mienu ntem nti me nyinsan foforo no ma mo na mane enti yedi last year bronya ye twam yedi bronya wie na me frɛ ne ka kyɛn se ni na esi de na menene
ehia nda no saa de na me ni hia nda no baabi a me ye adwuma no me wo ntafo de me gya aduane ne ton ntina afi me tonton me ton sprayers for ho niema yo omo mu spray cars me tonton tape ne paper ne nsuo ne saa niema no nti adwuma mu ho me ne bra bi ye free ho masters for ne ba ku ye free ono nso te saa baabi a me te ne saa area ho na ntina me ne be ma na me ne wo ye na me ne wo dem na me nya akọ ne ba mienu manfa na ye saa bra na nso na me kọ wontafo no de ye kọ hospital no nti onim saa bra no nti ye wo fie na bra ne baaye me ne be ma no wo fie na bra ne baaye ono ne baaye na ono na pie so okọ private nti ono ne beto me ne bra no esa ye wo edem ho nti o say me manyem na me nka nkyere ne entem de na me ne bra ne nyem nti menyem ye nyina wanhwe me nyinsen nim kopem se mawo a menya 2 months ni nyina wanhwe nti me wuwie na me se saa de a me ma me mo frɛ ne se saa de a nko me wuye no ko mra fie na nko mo hwɛ asɛm no na o mo nka o ma frɛ ni mpremi no so wankɔ ode ne ode kyena ode ne ode kyena wankɔ na me ye se saa de a me nso me 30 o take pa nkrofo do mo nsɛm ba me 30 na me hwɛ na me se daabi bra no kwase abu na opeso obu me nti me ntena ho ma ne mu me saa kwase abu we me nso me de bebe take ha na akra ne nyanko yenye ne di ani se nso baabi a mete ne yetu ye nti won han dan ma ne ma eno ane ma asema na me de aba ha wie tobo se entafo no ohwe won entafo no kra menye me ye no ese wose na adwuma ase nti eno ano de yi ne ho ano se na adwuma ase nti ese wonya sika nti ese ble ne nyina ba beto me so na tobo bra oba ye beto se one saa master na ofre ona wanfa ewo de mo ho no obisa ade yi enti no osusu se eyo no na nyemo wa musa na hwe no ono kra owura hwa na bra ne ka se akonta e no no ne tena ase enti bra na obetena ase na bra no nso sorry cry me say baabi a me fie ni won e ben adwuma no se wo free hair kwa te senka wa free wa pia free hotek ya dru menhia enimu ha kakra bi ha ben ho enti bra no nso nam ho na wo kwa adwuma mu ho no ba ya obeto wa musa na hwe na be ma yese twon ho free ne ho na oba me behwe me ma eye dan na wo san ma wo ho kwan ma na nyemo ana mimi hu ne se be ma no menya akofa na wi na me mpese me san akofa be ma ho fra ase na oma no enkora no obia anya na me mpe ne sa me nso me ne be ma tena anye se be ma no me ne na gya ya ansa na ene ne ma ne ba sa na me mpese me ma ne be yese we papa nko na se wankasa wantie o ma me mo nso asem o eno ni me mistake am ye okay enti bra wonyemo wo no na ntokwa aba mo ntem de na ikofa asa ntokwa ne bae eno ne de saa time ni mu no no se woni sika sika sem ne ma ntokwa ne bae ntem na me se me jiska akotwia nkura ne school fees ode ntime mama me block no ofra ni bia o so woni sika ofra ni bia oni sika me so saa ta na me so me ho kyere me ehoni mu na hu se wonyemo no enti yedi Christmas ni mu no enti ofrefre sa actually no ye me voice message wo WhatsApp say me de mama say me ne ba asetena me ye ma adwen say nka me bedi de de na eya wa bade a me enti emu no na me say eyi ni free blacklist na ofre me enti edi nkomo na Christmas ni no ase o send nkura ni sika enti o send nkura ni sika na esama ye free na me de to nanim enti onyem di abosome sey ansana o ma na huse wo sa anyem me pacho e fanse 4 months abosome 9 na edura January ni ma na me born na ma ne bo no nse se ono ne na asem ogina so ne se an me man kan kire no na me 7 months na me ka kire no so ka sa dia na oboa sa time na me ma me mo friend ne se wasan ye bi omo ka so ontwe ne ho mfiri mo wasan ne manyim biem
enti me kura na menyem na nim se bia suro bi ntina me ma hu ntina suro bi na e bia ode yesa enso still na o se akra no enye ne ba bye me ba ha se no me ba mo ha menka hasem menka hasem okay enti se di onu gina so se enye ne ba ne akwada no wasan ba fie me se na nka me se menka hasem o ma ha de o gina so se enye ne ba ne akwada no oni ni mienu second born no enye ne ba na okay wo amienhwa de o sikasam na akofa menteme ho ase aba o ne be ma ntem de na be ka oba se wo giska free be ma ho na so so ni sika kra na akasakasa e ba ye no wa block no na obotaye pa ne se intia na ota the side ni di mi nti na ma me block no enti o block no ene uhunu nyinsan no de ne di nkan baaye question ya me busa you what ya say e pa sho nyinsan de me ka se nyinsan no aha me block na ansa na me hu nyinsan no sa me ka ne sa okay enti immediately na uhu ye no de enti na wa mbie anmo na mane se be ma de aduaba na obedua ye no afifio wa mo ne sa mane na still wo ko so block na after 4 months ansa na wo bona mane mimi hu ne say mene nan ete ho mene ne wo ho na ne ne wo ho say ne ntwa we de munkuse wo mazin live bi wo mazin sebe asem we ya mekan ema eton nioma wo mazin enim de mekan ene mema eton nioma anaso wo num nsu didwa e wo mazin ensu nim de mekan me wo ye mege na wo ton ade wo mazin a me yembe hyehyeme da bia me nuano mazin fo awia me chiachia mo de mekan omo temase de mekan enti se me na me ne wanyem na ye hye ho nipa ono nso ye adwuma wo ho bi frefre wa fra wa mfa no atoa wo e wo fi a de na no oba be pentia you get my question proper I take your kana say enti no obepedie ntia o me peshe but me de ntia mama amfa ne say na de ntia no kra ne ba ko say de ntia mazin fo mu pehulu enti wo fra me no e no no so nye first time o de aba ho no ota aba me ho ne edi nkoma no asori no ko ati ase enti na me minim say bia o fra me kra ma anwene sese obeba ho na me hu say oba ho kra wonim no oba de oni ukunu ana wo boy wo ho na wunya call na wuntumi mfa eringe bele e wo mema adwene mu owu se me ne wote ho na me mpena ne wo me ne wo ma na me wo ho no wanya call na wuntumi mfa se kire bibi o maame be ma no wa suspect oda wa kan de asi wanim da se o twempena wo machi won kan bi kurada won kan bi da enti de na be kan be ma sebe na adwene mu da ho no one wa won taafo na tawia eba obebie na no akase enye ne ba kon ende on de kon na ogina so okay so ogina kon ne so de a enipa no a ofre ye no wa ma na frɛ no aka kire nse o akonta se ne ofre no we nye bibia ye me na me frɛ na ebia sei ni sei hu nti na ma me frɛ oba no onipa no kra mpo de na ma anka nkyerɛ na akɔpem sɛ me wuye ono kra eye ne ya pa sɛ onam ne so nti abasa eye ne ya say ono no enye saa motive no de baaye but saa adwen na ono anya ama no enti first 4 months ni nyina na obi a ngugu so menye me nyina na me ne na nada na months ni nyina me ne na nada enti ubaketwai ya nyem no ya ngugu so da bi da oni na anada na anu obi dada se o ka se wen gusu nti na me se me ne na na won so wo ka se oni na anada nti na me nso me busa se na anu obi nso dada
Eni obi anai. Ti say die so onu nim se nya ne ba o mesin ko yedie ni. Me pa chan. Oda so ne nete. Debi. If we say me nya me na sa asem ne ba ye ntam ne de. Eni ni nti wo bi. Oni ni nti bio. Ti ono so atene ho asese eye tena o baabi no ono so ntena ne baabi. Ono de minim na adwen de nana. Ti say ya no one wa wo miensa. Pa chan. Ye dwantaafo ni mu a one wa wo miensa. Pa chan. Okay. Na wo na unim dada se wa ware ansa na unhunu no ana. Na minim dada. Menene betena aye no. Ansa na ogbo mama ne sese ni se. Sabre no wanyem ntaafo no. Sa tama na menyem ntaafo ni mu. But me nso so me call me maame ho ma fancy me maame. Me ka kire omo say but on sempanifo de se wo ba fie a omo hyada eso wa adwene hwe. Omo nso anka se maka bibia a kire omo. Nti omo ka kire ne say me wo a omo ye me ho ade. Ti me wo wie no omo hyada afre no. Na ansa na onu be yi atumu aka kire. Omo se waware. Na nanka obefa wo se ebi a ye second wife ananka wo hawo. Me pa trende. Ai me den kan ha me de. Tete ma ne bi da so te ase. Asemu ya me kan. Minu ya ba bi o US. Me kasa asemu e bia o ni nya ntokwa. Sabre ni kru tie so no wadwuma nkra obe freze tie onu aba ma no we na so oka. Tete ma no e bi da so te ase. Ha no onfa ho senka ebia obeye second wife. Okay, enke no de na how. Okay, enti wo oni na we oni yiri nim se owo second family bi wo ho a ebia oni ne wo mamiensa. We ne na wonim. De ma wo ne we ne ntafo ne de tam oba afie ne ma me ka chen se sa de aba sa de omo na yela mane. Aha. E ma ne bo oba na mane ma ne hu se wakofo obi ene na wo ntafo. Ba we ne de minim de so waka chen de ne minim. O no te hen be ma no. O krofrum. Krofrum he ya. Pa chan. O so ye mpabo adwuma. Pa chan. E de mpabo ano oyo. Winter. Winter ne ye de. De abrofo long one na abrofo ne e hye no tenten no. De awo ne ba o mo hye no. Shoe. On say omo wo. Aha. Enu bi no ye. Omo de course omo ye ne amo sort ne ha na omo de course South Africa. No omo de course South Africa. No makoton ne wo ho. Your friend is saying Pacho de akwesi boache. Akwesi boache. Enti senya ne ma enya ne ba o meye DNA. Pachan. Eye ne ma o nhwe ne ma no mpe ba bi ma ne mantena. Pachan. Wo de onkomu biem. Ai, pacho ai de abesini de ho an yesi bo aya. Na obi ana o maame mo nso aka kire o se be ma ne ntwene hu mfiri wo ho. Sabe oti ho ewu nsa. Die enti na wo nso oba ye me behwe me ma na nso o ye yi ma na ye yi. Ana na mache o se na me mpese ye fie no sa wo ntafo no. Ye fie bosom ho ntafo achi no. Sa one be ma na enjai. Na bia wo san akofa be ma fofora. Ida se akra no sa wo be wo na. On sen ntafo ye nyo mo basa na mimi hu no. Enti se ye fie sa ukoye basa se ntafo achi ukoye basa ene wo ne be ma ni nyan na obi ya hu se wo ne na jai na wakofa foforo de na obi ya hu na nkura no nso ate ase se wo ne omo papa ni hobi na ukofa o machi na akoye rofa na me ka kwan a me fa so wo me be ya ukura be onwanwa de kwan ya emma na ma wo mu nyina me ba we na menya na easy sa ma sorry anopa Johnson akame asana my ho ye me ayi kakra na me ye na me say oh me be frɛ sister bi wo ye ho na ya me de me ntafo ni kogya no na me fa kura ba na akola na ba oi ewu wo fie
me ba bema no ata no oba no kwa de no osuru nti omumie no kwa na me no mo hye dem ho anopa be 7:30 bema ni gina me ho na ode ma kafra akra keto no oba ni de odwane pie kwa abonten ena ka bema ni gina me ho saa ena okofa afon ayi na me yenim nurse ni bi si nurse ni na beti akra na funu ma ofia nsa na de me kwa hospital asma me na na kan yen say senka me akra no senya papa ne ba nka me nya ni easy ida senka mewu enti wo de wo mu no de eye bema ne ba me fa fin bia nka me ho ye ma ye fin so de fin ka ayi entafo na omfa ho totoroto omfa ho ti we na ye easy sa no omahu se we clean eye no kre na wo ka no okay adofo ene mercy ofori ene wo yenim hey o se be ma ne de akwasibu ache ti kru from hey ya yeso o yempaboa na wadi nka akra ne nanyem de edi kan ama wa cheke ahu se ntafo na be ma no gidi se na ye bankasa na no odo wa nya se bia me fa na twani bi ene bia nyinsan baaye na ni patrima sem de untimenka nice answer enti wanyim de edi kan wa cheke ntafo wawo de tosu mienu aba na sika ho akasakasa ba ode krache ne ntem enti wonyim abosome na yachi ansa na be ma ne hu so san ne nyim de otosu mienu be ma ne se ba bia otonton ne omo obi so ya adwuma wo ho nipa na kwa akofre no nti sa nyinsan na ye tawia ne nyinsan ne de enye ono ne ba efiri bra wanyim akwada no besi bra wo ye wa ngugu so da ene ode wo akwada no owie ya besi sabre be ma ne mfi wo enti ewure ya base se wo de onyi ni se eye ne ba sa akwada no o mesem yenko wonko ye investigation DNA na ne enum proofu se ye ne ba ana enye ne ba no na wonhu na afi won pe baabi ma one nkwada no entena good ma bedwafo ewa ha mema wonum nsemisa akwanya no mienu nana ya akro bia sante menua ba eyo favorite listener na wiei nyankopon kane ho nanso onte ase no tie pa your friend sister biba nyankopon fa ne kransie nyankopon fa ne kransie why ya kakra yehowa behwe ye obehwe ye mema wonum nsemisa akwanya no kakra mo mabusa de opeso obi mpacha o momfa modwa na ebre ni mafa na de opeso obi sa no omisa na afei yenhunu krache no akwasibu ache we de wanko free bantma akofree krofrom akwasibu ache enti awura asa asem yeyi a wo kan ono nso na busua nim epacho na busua de menya sure so munim se bi one wa wo ntafo ni wi ntafo ndi omunim ba we no de aitewia ne de menya sure so munim na wabo mu bi amane se bi atewia no de mo de hye ne de yemnie tewia ne de ekoye ne se number na o maame eyin phone na o maame number no so no phone se enti me beba ha no na mekoye ye no so eyin touch na entimi nya entimi ye ya na mitimi nya o maame na mitimi nya ne number na me de ba ha ba me entimi maame ne mum de ma amfre no me kasa me frɛ na awa de chabe akra de na peso bi sere adu sa era ususu se adwuma asɛi ni nti ene wonhwe akwada na sɛ ɔse akwada ne mum ene enya ne ba me pacho akra ni mum na ɔse enya ne ba eni nti na wonhwe enya adwuma na asɛi no adwuma na asɛi ne de se ɔyɛ adwuma kakra ente se first no ne so ɔyɛ adwuma kakra nka entafo ne de nka ye ne dia nka de nka ɔbɛhwe ɔmo no so ɔhwe ɔmo ese no ehwe na nya papa sa na meka ne sa
ba ne so ne de kakra de wo ye ntafo no ho ne de oye ehwe na nye papa sa na de Matias ye say ye kakra be pa chan pa na enye ne ye de sesei se sika na ode ba no enso anyi ode ba ne na awotwe bosome ana sei e ma na bosome ebi wo ha bosome etoda na awotwe mienu bi na ode bi abe to bi dan so abosome be mienu na wato sei atwene mu bosome ne de fe na nsen mu de e ba sa na kasakasa ne ba ntimi ma me ye se onsen ne se o se ode sika ne ma me a ohumi ma me ye se ne sa de onsen ni sika no ensi ne so na onhunu ono nso onhunu mu bi se ode sika ne ba mpa ntimi ma me na no osen ne ma no etoda 400 cedis bosome no asen ne amom asan ne ama me ma me toda nso a bosome be mienu no asan ne sa okay dizede no sen si o ma me so no akwaje pa chan na no ya na wo kire mu se eye ntafo dia ana me ne o ma ne dia ende wo nkire mu de dizia oba no ye frɛ no ne o ka se sika na wo de ba na ye nkwada no me ensa adia obeso mu se ye ensa ni nyina 400 obeka se bia ho kire nti me de me nka asa akwala na nya me ba na nti bosumi bia kakra me nya me de kwa ka obeso mu se me pa chan de mintimi nso because tewia na de o se nya ne ba ende wagina so aka se nya ne ba ene de onye omo no sika na ode ba dia na obeka ama ye hunu se ye no kre so waka obi wo adanse bi ana bibi nim se de o ka ni o ma mempo nim se bibi sei bibi adanse ye wo ho die ne di adanse se waka enye ne ba ene tawia me pa cha waka cha me ma se ma me mo friend ebisa no sa na o kan sa para ne ne ba mai pa chai ena ono abusuafo ne de obi anim nia akoso ebe pim sa abre ya ye ka sei me pa chai akra me da se eja nana me da se sister tama woni akwasi wache etwempona no woni be ma fofo bi wo ho ma obete wo ni da me pa cha da bi o mete me woni wo be me bia ho da man ye nam ne so ma akwasi wache ka senya ne ba no akolete wie yi na otama oska me pa cha otama miska sa papa na man na obeto wo na wadwa se tewia ne nya ne ba na ye man ne ba no na sa man no ma oska ni sika de wa ma mbida na otama me pa cha da bi nya se otama me se da bia o ma miska se me se otama me che se da bia o ma oska wo me pa cha da bi nti sika kese pa o de ma yesen sika kra de me hu ne se onta ma miska because ye nyina ye wo adwumam bia otobi bia ena bia se bia fruits bi betwam a aha bibi sa na se sika wo de ma me se menje de onta ma miska wonya sure so se area na na mo wona o se potato fruit ma wono obi aka ma atoko sibo atitirim se ma we woni ne hwehwe me pa cha ono ne kra no me be ma no de ho kra ono obi ani nkomo na ono obeye adwuma na okọ aha obeye adwuma na okọ ba mi okay minim de so ono obi adi nkwa ndem pa cha mintime nka na wo hwe ne actions na nche se opew onya wa pa cha obra na debi me pa cha obra ndem afa ne se minua be ma wa fa ne se unua be ma e na wo de ne chia akwasi bo se unua wadafo no de nti america ne sa se na obeto no wadwuma mu omo frɛ na akonta saa na ya na omo frɛ no akonta na me kwa wo me mantafo no me bra no akwasi boache na me sister ba ko ye nyina na ye de akora no ye na me ye nyina na ye call hospital ko kopem se me wo ye omo na de wo call omo na de me call ye bra na na tuka ene de call na me ono nso te ka ni mu bi nti umame ka se akwasi boache twe ne ho firi wo ho no na wo se na wo ju bi no wo tirim se oh me mpese me wo ha no asembe na okache wo mame mo pa cha ndem an ka hwe an kire mo na me da se ya samu krofro mu akwasi bu achie akwasie udisika to bo asio ede de adane afri bantema we ma ya to bo asi ko yimba bo mezi ko yimba bo mezi e dane e dei na ko ye mari
Mazi ankasa ne ho de o obo me say Mazi me makase se me ge eton wade o Mazi a osore kra me frifie nana bra nana me pa chao me kwa Mazi akoton ade a okwa me yembe se me bompa ye saa kosi so obesa ba be drufie yeah awon so do Mazi so na sa be say ho de o mo to ade kan ni se wo ho fe se we slim ice water yeah kwajopo to be two ice water na ma o mo ho bia yeah kwajopo bi no dey the Mazi so ma ko mo ho fe no mo ko pa bo hu oba bi no fe na wo so ahun na to fe be se go bi se yo no didn't know no so dey I'm gonna talk to you konko kitu I'm gonna talk to ba ko yezai 50% na so no na o ti unze ejo calculate a I'm gonna talk na again dey come Mazi ne kura 20 cities enu enso no dey pull yo to share we say Mazi and every day no amo Mazi nyina me ma mo pia enti ye hwa bi e na kwasi betwa mpabo a odi be hu wadi hu no di wachiche ya ansa no wonya wana anhyada ankyesa me hu say anhyada ankyesa na wa na wo twema no na wo fili no ntia ana na ye bibi ntia me pa cho me hu ne say ono aye na adwuma enti se bibi sikra obetimi ahwe me sa na me hu no asama ya meta ka kire mo no on sa confirm wa obe fa be ma opedi obetumi ahwe no good awiai Mazi for me chiachi amo na akwasi buache krofrom akwasi buache what if he wo krofrom pacho o on se baby a roundabout kitu em no mo yi mpaboa wo no omo tompa ya omo mpaboa Janet Sanse nche Janet on se kwan bi demonstrate efa Janet animu ho no ekwa ase ho no a hospital bi enen ifie na ye opposite hospital bi omo to ho 1000 ene kwasi fie na yo eyo no ani fie me pacho da bi oha da ho ho no ne ne yire ne mate pacho owo madada wo ho owo madada wo unim so owo masai one ne yire no 5 Mom se ma kwasi owo dienti na owo nze wo di train ko kan o nya 8 so wa ya de na bo yi ni onu so afiri se onu ne yire ne ma ho no kwa wo 8 samu ameka ma mesemma ma nana mesemma mesemma ma na meka ye ka ma enti ma nwotwe ene ye ka enti wo die ibeka enum ne ho anwotwe ana wone ne yira san wo bi aka ho pacho da bi se no kura de we wonim no no okay se bia we de ne ye yi nti na bia amanfo hu se eye yi die bia eyi bi so betimi aye yi wa bra obi anim se eyi yi wo so nti wa ya wa ko ni fie hoda pacho ni fie hoda men ko hoda wa ya de okay arofo mo ma minimi nkobo edikai na yemprepre kwasimra na de awura yi kai sebe one oba wontafo eye nhira atama ya krokro no eye nhira na tawia bakira tawia be complete nhira no emesi na sebe abesi amawo a die ne se wo se akwada ne nya obai enti bibi wo ho a kamyentie hwe tia mete hai sebe da bia meka ya chairman wine ono de ebia obi kwa akofa ode nioma toto nioma so hu se ebia chairman de ehye no enti okotoso nsia kora hano bade ye kai wo ye bema na wo nto chairman na so oba wo ka kire ne se ma ware na so oba ne ti ase ma ka kire o se mpo waye wadwen se obe ware me kora nka meto so a kwabra ne eya hwesa aba ni oye teteba wakwaba oye teteba kire se nemre ma wabie wano aka kire ne se ma ware no
adwempo ehye ne trim ne sɛ ne waware de a me nso medidi wo but so obeka sɛ ono be ware pa de nkagwa ompe na emom adidie de obedidi wo ho enti sabe de wote hei no obete ase ama wo saa kwan ne so no in a praise a plus enti se bibi wo ho enti na aba ni se yi a kwasi bu ache no o ma ye hu na ye hu de koso okay say Dr. Hepa Plus abedu mo ma me ne mo enkomo a edikai okay awia yi ababa wa Mercy Ofori na ewo yanim hai na ode akwasi bu ache ya wo yempa bu adwuma na wote kurofrum na ode no abaha asemba yanim seya sebe ade ewom ene se yedi nkomose krobi asante kodoko ne kan asem ose se wo ye wo ho mema bebria ye kujaw eno ye baako ena sebe wo yire wo nsem dendenden a ye bum eno ye mienu enti sebe wafa wo ba na wususu se akwada wo ba na wo enya wo ba no enya ho ntokwa ne yaku no enka tete no ena ye nananom ka ye ma ni to ye trim se wo ba wo nyim nanim ni kunu se mu de ente sa bio die na adawrobenti wo yo ba na wo konyim na wonnim na wo de kokoshe obi a DNA uproof enti awreya na aba se wawa bie wano aka se akwada no nya oba miwa wadi nkan ne wawo de edikan ye ntaafo ehwe ne nya papa bi ena maba be wotawia na mfomso awreya ye ne se woni ne nyimo ye no abosumi na ne achi ansa no wo ma wahunu kire se ne ntokwa wo montem saa de na ye ma mutrimu ya mo de wo hododo mutrimu ya mo de me ne ko a me mbroko aye dai me mbroko wo be follow me de odi beto obi a wo behwe na ehye na koma na nso mai ya gbegbe no abro wo broko aye dai o broko anu abroko aye dai enti wa broko afedi okoko bie ya obi aba besra no kyerese na be ma ne wo ho ene nipa na efre no wantumi amfa nipa ne ba ho be ma na be pie so ana wa beto so na be ma na akodwo so oba ye nipa ne wo ho nti ose ye ne se nyinse na wo ka no enye ne dia na ye se nipa ne dia nti won de wanye enye ya no ne de ka proof enye me dia krate di ho adanse akura ni yakoye di ni ente ha ena yi atonsu 4G atonsu ba ye ya ye yira kurai abusuafo no nyasem keto o 4G dia ba ya ne se han wono na wi ye me ma me mu ni ho wono na wi ye dia ne su ye ade ne nye 4G dia ba ko atonsu Kuwait oti se Kuwait ni nua ne oti honso ye ma mi na ni adin yakwana abaya ne se ono ne be ma me ne datwa ato na sebe adwa ye kura na sebe okokunturu me na ofa me ye wamse ebe ye DNA ye mfa nwuram enkomra emesu pan na nye ono na abaya ne ti ha no osu se ne ye ne boy dada bi a wo ya nwunani a obeye POP enti DNA go proof onim se nyinse ne nye na nakrobia dia the fact is what is say na nakrobia dia o address what you take from sunti chenchina achia wo de kwose no proof men kontokwa proof na wo proof wi a e ho no abeye bema good jataba dia na mo na asemwe e ba yanim wo no watu kana me metie fontie akra medase ye ne me ne akwasi kasai akwasi buachi kurufuru akwasi buachi ba ye no na nya fidie so na nke ye de ba e ka fe no form se ne be ya nke ye ni be hia
na ɔno ana so den ɛna mana bɛduru baabi aduri na nadeɛ ɔhyɛ aseɛ no ɔkyerɛ sampa awura yi ɔne nnɛ wo ntaafoɔ no ɔyɛ ɔbaa ɔne ne te nti me koraa deɛ na mennim sɛ ɛyɛ mpena nti ɔno no nkyerɛ mu no mu na mebɛhu no sɛ na ɔne ne na ɛtwe mpena na ɔwɔ no wɔ mma a wɔtɔ mu books ɔmo nya nwie nti ɔno ni time ɔde bɛba ha mbɛbie school nti wɔtɔ ne ma books wɔntumi nyae medi radio akyi nti ɔno ni time ɔde bɛba ha na ɔwɔ manum ansa na wobɛhyia awura yi ɛbaayɛ na ɔne ne wɔyɛ no wɔgye tu mu ntaafoɔ no ɔhwɛ n'adeɛ na wenyinsɛn wei ne baayɛ no ɛma ɛho akasakasa ama ne kopie ne yere ne ma ne nya stroke akwasi boakye bant kurofrom akwasi boakye enya stroke sɛ abaayɛ nyinsɛn ne kopie ne yere anim ne nti ntɔkwa ama ne kopie ne yere anim nti stroke bae ne nyinaa akyi no wɔnyae ne hwɛ ɔkɔ san ho yɛ adeɛ ɔbaayɛ no kakra a wonya biara no ɔsɛnde de ma no na ɔwɔ mu sɛ ɔkaa sɛ akwalaa ne nyɛ ne ba na deɛ maa ne kaa yɛ nie dako wakɔ fie na ɔsɛ awura yi sɛ ɔnsɛnde sika ma ne ma nkwalaa no na ɔsɛ ɔba hɔ na wɔde sika no abrɛ no abaayɛ sɛ ma ne ma nti ne na adwene ɛnhyia nti wɔyɛ sɛ na obi a mewɔ ha yi a na mewɔ hɔ deɛ ade nti na ampɛ sɛ mɛba nti mensɛnde neɛ mɛkɔ nti wɔammɔ awura yi nkaeɛ na ɔkɔɔɛ nti ɔkɔɔɛ a wɔne ne te hɔ no mu a ɔmudi nkɔmmɔ no ana na namba bi frɛfrɛ no sɛdeɛ wɔkyerɛ mu no nti awura yi fa phone a ɔno ne bɛn no ɔno fa de ma awura na awura de ato hɔ sɛ ho hia ɔmo yɛ nka deɛ nti ɔbaeɛ nti wɔde to hɔ deɛ ɛtɔ so mmienu na sɛ na ne yɛ mu ha no nti wɔyɛ sɛ ɔma ne tiro no ɔnkɔyɛ ne ho yie nti ɔkɔ no na ɔhu sɛ obi bɔ pono ɛna aberanteɛ bi baa hɔ na aberanteɛ no wɔnim no ɛna ɔne ɔbaeɛ na ɔne ne te wɔ mu di nkɔmmɔ nti ɛno mu no na ɔyɛ sɛnea aberanteɛ no aba hɔ no mu anɔpa no deɛ na ɛyɛ 6:20 nti ɔhu ne sɛ saa time no wadamfo no na abɛpɛ dɛ wɔ fie hɔ na ɔno wobɛdurɔ 5:20 something nti ɔhu ne sɛ biribi saa wɔ mu nti na ɔkaa sɛ akwalaa no yɛ ɛnyɛ ne ba no na ɛno no nneɛma na ɛnkɔye n'adwuma asɛe biribiara ɛnyɛ but kakra wɔ no bɛyɛ sɛ bɛrima no a ɔhwɛ ne ma yi deɛ ɔnya de ma awura yi sɛnea ɛbɛyɛ wobɛtumi de ama no na ɛkɔduru maame mu anim no wɔnkɔɔyɛ ɔnkɔto akwalaa no nti mibusaa ne sɛ ɔkaa sɛ akwalaa no a tewia no ɛnyɛ ne ba na wɔwɔ bɛyɛ DNA ɛna ɔsɛ an wɔkae ɛna me sɛ ɛfiri hɔ no a wɔsɛ ɛyɛ ne ba no wɔhwɛ ntaafoɔ no nko a anaasɛ wɔhwɛ tewia no ka ho na ɔsɛ ɔno ɔhwɛ ne ba ɛna me sɛ awura ne sɛ ne haw nyinaa ne sɛ DNA no a wɔkaa sɛ ɔbɛyɛ no wɔwɔ akwalaa no nti bra na mo nkɔnkɔyɛ na ɔsɛ nyɛ Otech FM na ɛbɛka no asɛm ama no because abusuafoɔ wɔ hɔ nti wɔbɛkɔ abusua no hɔ nom na ɔnom akɔ akɔhyia na ɔmo akɔka na yɛaha paa deɛ nam sɛ wei deɛ ɛyɛ fitia mu asɛm ɔde aba no sɛ yɛfrɛ no yɛtie wo nso anum asɛm sɛdeɛ wokaeɛ no ɔne ɔnkaa biribia ɔn request hwee sɛ bɛma ne sika anaasɛ sɛ na ne time a ɔse ɔno mode te dan no mu no aso nti bra ne kɔhan bi fama wɔ mo na afei no kɔkɔyɛ akwaraa ne DNA na ehu sɛ yɛ wo ba anaasɛ nyɛ wo ba sɛnea ɔbɛhwɛ no aka nkwalaa no na ɔsɛ wɔn si ha ne nsi ha kyina ne yɛsɛ okay sɛ wɔn si ha deɛ a wo maame wɔ hɔ ɔsɛ no nyɛ ne maame asɛm nti yɛgye ɔmaame namba frɛ maame no ɛfrɛ maame no a ɔsɛ abaayɛ yi nim ne namba ade nti na ɔno no mmom amfrɛ no na yɛ ne yɛba abɛfrɛ no na yɛsɛ o yɛhu sɛ panifoɔ wɔ fie nti sɛ akwaraa no koraa na ankasa yi a na nkyerɛ sɛ wo panimu no nso so wo ne yɛ mɛkasa saa kwan no so na yɛhwɛ sɛ wobɛka biribi akyerɛ ɔba no na wo ne n'aba no yɛhu no kwan a yɛbɛfa so a yɛbɛhu a nkwalaa no a waba wiase no yɛbɛtumi de no asi baabi yie wɔ mu saa sɛ kɔfa sika sɛ yɛbrɛ me fa so mmea ase sei ɔse akwalaa no a wɔse ɛnyɛ wo ba no ɔno de ɔgye ne ho di bra na kɔyɛ DNA no na yɛntumi nhunu akwalaa ne papa sɛ ɛyɛ wo ba anaa ɛnyɛ wo ba ɛno nkyerɛ sɛ akwalaa no amfa mmɛto w'anim anaasɛ wamfa nkɔto obi anim nti yɛbɔ wɔ ama ne ɛnyɛ yie ɔse yɛnya make a decision awie deɛ a ɔno deɛ ɔmfa ho ɔbɛfrɛ ne ba akwasi bu akyene maame nso do no akyene maame yɛfrɛ ne Emilia ɛwɔ mu fie nam so ɔnyɛ saa na yɛkasa maame brafo ade wobɛdidi ma ata nam so ɔna sɛ mendi WhatsApp asɛm a meka yi
me nkasentia o ye me ma me ntumi nkasentia ana sabi ye nkasentia mpanifo nti ye ntumi nya wo sa ai on de waka na me da nas ana awura ne ba ha no oba ha Friday ene wo mudi sa ankomo no nti enra oba ha ene esa frɛ ne sɛ sei ena akwa akusio ai wono ne awura na kasa o awurade no no bekan oba ha call ye ba nra no ahu sɛ ne empre dodo sɛ na wo aba otake fia ha etiefo de munti ade bi o waba ha mpre dodo sɛ Ipa chene ka ho 3 times. ene ka ho amprensanie ena gay aba ifia ha sabe enka asɛm a ye pese ye de kwa anke ba ya anke ye tam akɔ muntie e ba ye no de edi kan ya frɛw sabe waka nsɛmfo de toso mienu ya san frɛw wasan kansɛmfo enene ene toso miensa sɛ kwase akora ne dua no ye ntia so mprensa e de ade no aba be ka kyerɛw Ipa cho me ba ha fiada no. Me menda no papa no bae. Si me obae na me nso me ma me ba ne no fo. Obae no betena ase. Otena obae 10 minutes no onkasa. Si me pie kwa abonten. Me pie e no ye se afia bla me no wonkomo. E na me koe. Si me ekoe betena ase. Asem obeka ne se ada de na asie ntia me matam ne ne ko tek. E na me se sa osi akra na enya wo ba. Me nso me pese me san me ho se me mesi akra ne yoba onso si akra ne yoba nti pesa me san me homa hu se akra na yoba mpa e no se a mi nkoyi asem ne mfiri otek na afedie opeso obeto akra ni na me se e de na obeto akra ni akra o se enya oba de ade nti na afe na obeto ni din akra me nya hu papa me hu papa na meto akra ni din nti wo asem ka ko tek fo no na ne o monkoka eno anu nti asem a me so me kan dinio ememe se asemba eya mumie nya abotre emamoma yemfa akoma nkasa owura no onyem ntaafo no entokwa si so ema wonya asroku me nyem ntaafo ne de mpacho ntokwa nsi so me won ntaafo ni wiye asam na o ka se ntokwa si so ne se me won ntaafo ni wiye no me won tafo na se be se 4 months ye to tafo ni din wi no be 4 months mu na o se o sori anopo sori na no achia na obisa ye se stroke to okoda sori fie ti after sori fie na oba ye no e na yere ekoyi me number e wo be ma ne phone so e na ofre me e na o ye se odidi matem se wa ye the day ai me sori a o ni kunu yale me sole ana me ka che be ma ne se wo maye ska na se wo maye ska ye de beto aduan enkra ne de beto aduan ne di no start say se wo didi atami da me mfin no nti e ho no ye so ne yele be kasa nti a chire no aha nti me ho ana oba na send me message se enkra no enye ne ni kunu ne ma yenko ye di ani me de me mfin no o de be kwa antena de be nde wo ke kansem nti be ma na me ka chire be ma no ye se one oba ne be kasa ti afi one oba ne ko kasa no jai na se wono mo na epri DNA dia adenti na adu DNA nso a wo dwane okay me da se jataba me wie you akade e to aso kakra boni jama me na me ko de o kire ne se enne ye friend ne no na o ye se oh na akra ikro ne na akokasa wie wa frɛ wo maame a wokoto akola yi din na de ne ye sa friend bi mu se wo mfa ensa amra wo take famasi na sisi akola no waje akola na ene ba okwa koto akola ne di onye die ne bia yen ne akola ne yen ba na say ntumi nka ne say infa nkyere yo because abusuafo na o ka kire o me say okwa ko yedie ne no ono maame wo ho nti enne ye ne abusua ne nyina nhia na betu wonu mutu na kire yen say de wo ka no waje atum say akola ne yen ba ye ni ha obia na afi no ko han dan de mom wo so on de waje but ade ho ma okay eduru ho a baabi esese okono obekọ sabe asemu nifia wankasa mempre wo ho ntwetwe asem ema ne mmafie ye nyina ye mema ni bi bema bi afom me wo ye minu aba metufo se wukunu hawo efa ne ma asem ho se wono akọ ye ne ma asem na wakọ wo a ho pressure nya wo pressure minu aba menye nto ho so enti wabae enkose wakoma se wukunu fonda ho
wɔne ɔbaa bi akɔ wo nti wɔna wokɔ akɔyi ɔbaa ne fo akɔ akɔko ama wo kunu no saa adwuma no me nua maa nom ɛyɛ ma mo nyɛ sɛ pressure ne ba ma ne nkɔ ɔno a bɛrima ne so ɔno a na akɔfa ne haw no ɛyɛ ɔno a haw mɛnkɔfrɛ wo kunu mpena na wanhwɛ yi a wobɛnya yade afɔn ayɛ ketekete enti sɛ awura yi sɛbesɛbe wotumi yi wo kunu mpena a wɔne na wo ntaafoɔ nɔma ɛwɔ wo kunu fon so ɛna wofrɛ yɛ a ɛne afie pressure bɛɛ na ɛnkɔ so enti saa pressure no ɛne obi bɛka sɛ ɛnam so mu a wo kunu no faa so de nya stroke no a ɛdeɛ na menu aba wo nso bɛka yɛhwɛ yie o yɛhwɛ yie wɔ saa deɛ wei ho paa ɛma nkanka no monhwɛ yie ɛmɛɛma no yɛ a mo nsusu nyɛ mɛnsɛm hwɛ nokorɛ mese wo sɛ woyɛ bɛɛma nya wo si wo bo sɛ wo bɛfa mpena wo mpena yɛ wo mpena wasi wo bo sɛ wo bɛfa wo yere akyi a ɛyɛ wo wakokoduro ɛna de wo kɔ ɛnyɛ wo yere bi a wɔte fie ɛyɛ wo mom wakokoduro enti sɛ wo kɔfa wo haw ba waagye tai waagye mene na hunu kwan a wo bɛfa so a wo bɛsɔve hwɛ wakɔfo obi ba ɛwɔ wo yere akyi na wo ne na nyem na wo dwane ɔno mu atwi ka ɛne mu a moyɛ observations no wo hwɛ ka ne mirror ni mu a yɛatwerɛ ntwerɛyɛ bi agu ho yɛse the object you see is closer than something kyerɛ sɛ wohwɛ ka yɛ ahwehwɛ ni mu na woahunu sɛ ka bi de w'akyi na mmom ɛwɔ akyire dwere sɛ taa wo na ho pɛɛ woahwɛ yie na wotisi mu a ɛbɛbɔw ɛbɛsɛe wo kaa no saa na haw ɛteɛ enti krakyi wayɛ wo ho sɛ wobɛdwane haw a ɛneɛ woahwɛ yɛ akuma se ya na abɛtuo yɛnya deɛ saa wo obiara ntom abufi ɛyɛ na de na yɛfrɛ wa yɛfrɛ wi kura no nka yɛ men stock bɛrima to bɛrima ɛne bɛrima nkasa te sɛ bɛrima ɛne bɛrima nkasa te sɛ bɛrima tumrika kɔ mpanyimfoɔ miamenie mo adama ebisi owura ne di mrika ba de ɔno akora ba bɛyɛ ɔse nana krɔbia wakora metie o wada roma we deɛ mia na meyɛ me mensɛm wɔ me fie akora wada ma bɛduru wani me twa so case solve nana mia ma gye atum ba de kura mɛkɔ na matumi de ayɛ deɛ sɛsɛ meyɛ ententem ɛno ne men stock na samwa bɛfiri last week Tuesday sɛ Wednesday didi mu asa ba bɛduru ne Tuesday na watwe mu a na wote hɔ sɛ yɛ mensɛm mu fie a deɛ na wo expect tena hɔ twɛ na twɛ yɛnya deɛ saa tena hɔ na twɛ wate yɛnya deɛ